Say, I said, like, if it do, like, battery important. Battery important. They try something.
Jesus. Oh, Jesus. Now so yes, young man. Oh, amen. Yes, yes, what I said, obey steady. Amen. Now I was saying, and let anyway, and we not encounter thee. When I heard the soul answer the first about today, the God's revelation ministry can say, Asida and Cow. Now I say, when some person are only a duty, amen. Let's just say, I'm agree.
Hello. Hi. Papa is
na ɔyɛ dɛ ma ɔtete yɛ sa ntete no hallelujah amen wɔkɔ yi amen YouTube wɔkɔ Facebook wɔkɔ wiase nyinaa ɛba abɛhwɛ wo ɛnti mmerɛni na sa wo ma a wiase nyinaa bɛwɔ sɛ nipa de ogyina hɔ yi amen hallelujah amen pẹ̀lú ọ̀sán fọ́sọ̀ yìí wọ́n kà á tó yẹn sọ bẹ́ẹ̀ wọ́n ní wọ́n kọ́ ẹ̀wúrẹ́ yìí na yọ ní àtọ́ mami àtọ́ mami ní wọ́n ní àtọ́ ẹ̀wúrẹ́ yìí bùsùnmí ẹ̀kọ́ ní omi yẹ mami ní wọ́n ní àtọ́ bùrọ̀dé ọ̀pá yẹ ẹ̀wúrẹ́ yìí bùrọ̀dé ọ̀pá yẹ bùrọ̀dé ọ̀pá yẹ nàní kasa bùrọ̀dé nàní kasa wọ́n yẹ nàní kasa wọ́n yẹ nàní kasa wọ́n yẹ nàní kasa wọ́n yẹ nàní kasa sẹ́dọ̀ bá ní nàní àtọ́.
Yes.
Amen. The rest of the summer, so Amen. I'm also the dear You
Nyame
Ebedi adanse ahye na kuko eti ebunya na nyama eti adanse ahye na ebunya aye ebunya aye o ti la no si na ni na wa awo ebunya fo
yɛn ka sɛ bi yɛn ti mi tu no ɛhyɛ nyamia na ɔbɔ wɔn ka amen nyamia ngo sra yɛ kɛseɛ asɛ wɔn ti ase ma yɛn a na yɛ dɛ nyamia se kɛseɛ wɔn ka amen
sɛ wode wɔbɔ mpaeɛ Awurade tie o wɔbɔ mpaeɛ no sɛ aboro so a kɔmpiifoɔ nkyɛn na Hana abɔ mpaeɛ na afei mpaebɔ no yɛ dɛn afei na esi na ɔde so esi ha no hallelujah na ne diifoɔ Elia ɛkɔɔ hɔ amen yɛde twa so nyinaa ne sɛ ɔka kyerɛ Hana ne sɛ Awurade nyɛ w'ahomasoɔ adeɛ ɛmma wo 2022 w'ahomasoɔ adeɛ w'ahomasoɔ adeɛ ɛbɛbɛm abɛm papa bɛkasa ɛbɛbɛmara amen From Francis to go to Rome, in the first of we are not compared. The Benama Shasso, our daughter Sia, or by the take a mercy, or bound for Sia, already in a good home that have to the world, you will be a answer. As I got filled up of our tour, or by the Musu, or you must sell, Missika, who be Piana. Kabusu na ekyia ya foforo na kopɔnfa obi mo bo no ye mo so awura se na so le na naisu so le na eso yo ma mo ka emra ye ka ta so nga se le na naisu
Revelation to say, hallelujah. You hear that carry a papa on let us show. Amen. Osa bari bari dabi me bro say. Aija mo adamu me bro say. Me bro say ku. Amen.
papa bɛ wɔn ma o sɛsɛ asɛyɛ ni bi ti ana alo bɛba sɔ de yɛ de ɛyɛ wɔn ha wɔn ni tia sɛ 2021 ɛni wɔn ayɛ basaa yàrá yà sɔrɔ sasa abɛdu 31st bɛrɛ sisa abɛfɛ ni aburo wasa ayɛ ntugu ɔdi bɛ ba kasɔ nyame sɛ 31st way yàrá ntumi ayɛ maa yi hɔ 2022 mɛ bɔ nsɛm afɔ maa yi papa ɛbɛ ni aburo bɛyɛ ɔsɛ kasɔ kasɔ maa yi yɛ sɔ. Oh, my God, Lord, that's all I need. And I'm not doing. My dear, I said, to be there a credible. To only prepare my law. And now I'm not doing. Oh, I'm going to somebody is so much. People so much. And my dear. Everything is so long. But someone was right to say.